Ezekiel tidumienu. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ, Onipa ba, woti asuwuye fie. Nipa a wɔwɔ ani a wɔde hunu adeɛ, na wɔnhunu, na wɔwɔ aso a wɔde tie, na wɔntie. Na asuwuye fie ni wɔn. Na wo, onipa ba, yɛ otukura adeɛ fa, na tukɔ awia wɔn anim, na tu firi wafa kɔ baabi foforɔ wɔn anim. Ebia obehunu, na asuwuye fie ni wɔn. Na yi wo no ma fredi se otukura de awia won anim na wo ara de fredi anwumre se etukofo kono no tu ofasuo mu fa won anim na fa mu fredi won anim ara na fato kon ho na animu biwe a wo de fredi katawani na wo hunu asase no na me de wo ma ye senkyere ne mama Israel fie ɛna me yɔ saa sɛ de wo hyɛ me no miyi mi nioma fredi se otukro ade awia na anwumre no mede me nsa tu ofasuo no mu na animu ribribri no mede fredi bo akonkon won anim ɛna Awurade asɛm ba me nkyɛn anopa sɛ onipa ba Israel fie asuye fie no kan kyerɛ wo sɛ agye na wɔreyi ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie Ajiso yi fa obrimpon a wote Jerusalem ni Israel fie a wo mu no nyinaa ho ka se mene mo nsenkyerenie se de me yoy no saa na obeyo won otukuro mu no mumfamu na obekro na obrimpon a wo mu no animu ribri no ajiso abeda ne kon ho na wafredi ofasuo mu na obetuo se wode no refamu afredi obekata nani na wamfanani enhu asase no na mede masew begu ni so na wayinu mfidie mu na mede no akɔ Babel Kaldia fo asase so na enumpo orinhunu na ɛhɔ na obewuo na wɔn a wɔtwa ne ho ahyia sɛ wɔbɛboa no nyinaa ne nasafo nyinaa bɛbɔ wɔn apete mframa nyinaa mu na matwenkranta adi wɔn akyi na sɛ misunsum wɔn kɔ amanaman mu na mebɔ wɔn pete nsase so a obehunu sɛ me ne Awurade na megya wɔn mu nipa kakra bi afiri nkranta ne ɛkɔm ne owuyade ano de ɛbɛyɛ na waka wɔn akyiwade anu nyinaa amanaman a ɔkɔ hɔ no mu na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ onipa ba fa ahopopo di waduane na fa ahowoso ne awerɛhoɔ no mu nsuo na ka kyerɛ asase no so aman no sɛ Awurade Nyankopɔn ka no Jerusalem fo a wɔwɔ Israel asase so no ho nie wɔde awerɛhoɔ ne bedi wɔn aduane na wɔde ahodwire bɛnom wɔn nsuo ɛsiane sɛ na asase adane afo na ne mayɛ abɔ no ɛsofoɔ nyinaa mu subɔ no nti na enkura a wɔtete mu no bɛsɛe na asase no adane afo na mohunu sɛ me ne Awurade. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ onipa ba abebusɛm bɛn na mowɔ no Israel asase so sɛ nna no rekyɛ na adehu nyinaa reyira ɛno nti ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni mɛma abebusɛm yi to atwa na wɔremmu no Israel mu bio na mmom kasa kyerɛ wɔn sɛ nna no ne adehu nyinaa asɛm abɛn na adehuhunu biara ne atɔnkɔnhyɛ biara renkyena Israel fie bio na me ne Awurade na mekasa asɛm a meka no na ɛbɛyɛ hɔ ɔrentwe nkɔ akyiri bio asuwuye fie munam na meka asɛm na mɛyɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ onipa ba hwɛ Israel fie ka sɛ adehunu a wohunu no bɛba na bebree akyi na ɛbra a ɛwɔ akyirikyiri ho nkɔm na ɔrehyɛ ɛno nti ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni ɔrentwe me nsɛm mu biara nkɔ akyiri bio asɛm a meka no ɔbɛyɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie